bia metia me ankasa meka popa nso won kran nima eya Alhaji Rauf Alasa eja nya okese eja me ekwa amawo na ma hemfo won kran so nyina metia mu nyina metia me mpanimfo nyina mo amota ye chi na mo so eja nyina metia mu nyina eja nya ma obi akese na onye obi akoma so ade emfama no abusua ene ya ba bedi nkomo na ene message no ya to the din say what sikadwa the almighty sikadwa nyamekase can do dia sikadwa nyamekase no amu dia otumi ye dia sikadwa tumi ye eno nkomo na ya ba bedi na nyame nko na me wa ha na mo me ne odifo ba na na meska ene ne me ne wa ha enti na me ne mienu ene ba bedi dwuma enti yi wasum na ye ni nkomo na ekoma na bibi sha so bibi haw na pese ejafu ya so boa odi ya me patron number ni 0553 011926 wo hwe screen na se ya number no ewo ho fa na frɛ wo frɛ se ya Lady Bex ene ono amu wa ha aha lady no amu wa ha ono na be pick call no me patron me di ka ka cho me wo yere wo frɛ me number ana wo frɛ me phone so a ida sa me yere be fa ana me ba di4 ba no be fa ana me ma no bi be fa me ma do so pa me wo ma bebre aha small in face big in bones menya akoda manyini pa enti wo ba me nchen wo so wo ba kokora nchen eja nya okese me da ase na na ma eja nsraw onya okese and why sweet thank you na na wo se dia na eko papa me pacho e de eja sumdwe nkan amen papa me pacho me te se aya ota abodin bi ye nyina ye ba ye betu Yesu Kristo bataya metate se ubo edim bi sikadwa nyamkese ne ben ne nyamkese me pacho me pese me bisa se oye bosom ana se oye nyame e wo se wiase nyina esom no me pacho e kire ma adwen so na na ma me pacho me da se eja nshaw eja nya okese abusia na D4 ba no oya de akwa kire akra wo se obisa se wonte ne ma biase efise wiase nyina abo Yesu Kristo ba me de me bo sikadwa nyamkese onte ase ebi ana sikadwa nyamkese bi ana oye bosom ana se wo ye nyame ban abusua tie ne ye da bia me ba me ma de bia me ye bia me nya ntia no kore no de me ye bia me yama no kore no de wunim ana me kire wo me pacho se kaska dwanya me kase a pacho se dwanya me kase onya bosom me pacho nkwada ne de ana youth ne de meka ne se ebia mo nhyɛ da nim nanso ɛyɛ dan mpanimfo otie me pani bi o Ghana no atese yɛse tumi bi wo baabi a friend sikadwa nyamekase ana bosom bi wo baabi a friend sikadwa nyamekase me pacho on Sunday mra tieni yo ana won frɛ phone no on kase minim baabi a bosom bi wo a friend sikadwa nyamekase me hwɛ sa bosom no na makwa akodi sa bosom no if it's so very powerful and dynamic sabosom bi wo baabi sa obi nka nkyerɛ me ana sabosom bi wo baabi a friend no ben na nyamekase asade nana maska kan no on kanche ye se busum wei o ha na men sumi ni akire na men kodi sa busum ni bi menya sure se obi behu ba bia sa busum wo e na nya busum nso me pacho kaska dwa nyame kase ya me pacho eye agyanum nyankopon nyame na Abraham wei Moses ko hu no a wo ka kire Moses se ukwa ka kire Hebrew fo no se omu nananum nyankopon e na yi ne ho adi akire wo na so aka so omu nananum nyankopon Abraham Isaac and Jacob nyankopon no sa nyame na na wayi ne ho adi ache wo kan on bete ase abusua tete nyankopon na yagya na to akire no sa nyame no ono nenne memehu no na mesom no enti me pacho medical ka se mi se yaka Yashua Hamashiach Yashua eyedin Hamashiach eyanwosra Hamashiach ne beka ho a na ma yi obi Hamashiach ne tumi yanwono obi ntime mu tumi eno nipa bia ne wiase wa bere che tumi ana wa bere che otwade ampon nyankrompo basa yi ado bo so ne asase obi ne wiase wa bere che no enti me pacho sikadwa nyamekase no wanya busum bi ote baabi wanya nyameketuwa bi sabi wanya motia wanya jin wanya the creator ne din na mebo enti abusie so me de wura Bible mu a Haggai chapter 2 verse 8 waseme na sika ne dwete eya media enti anyame ne doso o wiase tieni yo anyame ne doso me practice monotheism me practice monotheism means a believer of one thing media honhom nyina di menim sa honhom bebre o wiase na mo ahonhom no
emu kese pa no wonu na sika ne dwetɛ nyina ya ne dia wonu ɔte sika akonnwa so enti wonu ne din ana mebɔ enti metimi friend sika dwa nyame kese me African, so I prefer to mention the name, and I prefer to mention the African name of the creator. And no ni sika dwa nyame kese ba se me kodi ebroni di gya wo a ye ba mu ate ase a me bono Yeshua Hamashiach enti nanama so bisa me a sika dwa nyame kese no onya bosom we are the Almighty God, the Almighty Creator, the one and only, the invisible God, the omnipresent God, the omnipotent God, the precious God, the powerful ever. Na nimu na chi obiara ni ho. Papa mpacho ma memrem kakra. Medase. Mepacho ye kasika dwa nyame kese a. Ede ne de mpa na se tumi wotumi ye. Nana so ka se ede ne de na se tumi wotumi ye de a. Na akwaya se wode ne toto anyame nketo ara ho. Ede na the Almighty sika dwa nyame kese, the supreme being. Wo ka ne sa meti ase. Wo ka se tumi di a na akwaya tumi keto bi. Me pacha mete dada konwa so na henie entwamu da wa bisa asampa na asam wey a very delicate question nana one thing is say skadanya me kase eniam otimi ye bi nie dia wa bre wo bi a wo wuo sa enkwanfru mu a wono no okum wono no ma nkwa wo pra nipa wo sasa yare na so mu a do obagye afru ne nsam eni ho so your mistake no mistake is kadanya me kase na na bufu hye oba oso a se baso wo ku a odasani bia ne ho busum bia ne obetimi agye wo afru ne nsam sa na wote wono no okuta owuo ne nkwasafo a wono odi time se onipa wei ne braso ya sese wo wuo onipa wei ne time nso eni kwaso owu esa meje ne nkwa ono nkwa na kuta sa atumi no titumi bia ne oso ase a okuta nipa nkwam ebia na busum bi kun ana baye bia tormentew so onya bedus ka danya mekase animu a one touch wose odina numa asem na bo so ne asase enti ono ne de no ofre me no wamfa atadwe amame wa amame bese wa amame nsa wa amfa nsu amame wose me nkasa so onipa bi ba nese ohon nese ogidi manuma sama meka nse nipa ne gidi di a ensanche ne bedi na chi enti bia no obi yare ya de yare ko ankro ato obi so ya yare a wonya yare sada yare a doctor entime nya ho ontime nya ho hwe awo obi won ma yi na wo de ato atwene obi wo ho a wo pa awo oni awo anase awo nti odwane aware nana obi wo ho a opese otu kwan ana obi wo otu kwan nanso na dwuma onya dwuma mpo wotu kwan puntra ontimi settle down wakọ adwuma wam ne yayi na di anya akwantu onko sa problem eye major problem a nipa bebre ho a wo mu ne adwuma ye ya betwa vacancy di aboha ono nko akọ a vacancy ogina ho ne ye fa nipa ba ono nko agina beka chense adwuma ni ho wodwe ho a wonti ase obi won mu oda na obi na beda spiritual marriage kunu pa sa fo we nyina ntumi kamera anana obi wo ho a ankane na nkoye adwuma ba ze say ni sika sam asai woni sika wo maso a na age agu watamu a na kukuru no ankasa hwefom woni buafo obi wo fo bebre na so obi mmoa no enti saafo ni nyina sa wode wo hawei ebeto skadwa ni mu a obete ne te enti nana skadwa ye ne mapi na mama ni adanse wenkyerɛw meka se mekohyira aware bi so na sabre no na ye kwakoye fie die sani pa no ye asoreba ene oni asore ne mu bio na ekohyira na ware so no papa bi a menka ne se bema no obeware oba no ne ba ne papa bema ne papa me hu papa no na eja bi eboro maso ne nsoroma da bia meka se onipa bi ade nsoroma na ba wiase papa ne nsoma na eboro maso na nsoma ne hran pa ba ne akata nsoma no so me hunu yi papa ntie tumi yesa nana ewiase na okwa so di agura enti na da bia ka bambo onipa bi ahia bambo wo ye nipa na so de
wo da na sɔre hwee ni wiase a wonim de ɔkeka wo hia bambo tie ne o se wo anto obu ase no anhwɛ bambofo bi amana ma ochi dɔm a me pa cho ade eche na ade san ayi obi na control saa ne ma no ya sɔre anopa ye hu sɛ de atmosphere ne tie ba duru adwo a bisa sɛ esum no a anopa no esum no yira na esum no hefa na wo na de tia no nso hefa na wo a obe represi esum no bibi wo wiase enti onipa bi ahia bambo wan hwe ye nsoroma ade baaye no kwabra ne betimi agye nsoroma na ote so ono won fa nya hwe wo se no kwa obema ho akire wo ubesu enti nana meka che o se bambo de hia enti owura ya sema american me nka sama masem nwa papa no me friend no in chambers na me kan sam che na me so opani se ni me ho afa ho na o se papa me ha oni papa no ofri gi asekan em se eho no e voter region na se e wo gi asekan de obi o tie me bi anim wa papa pani eho no odena sam to manim se oya banka wa ya bank adwuma che na wa ya bank adwuma no sa ya de ko bank ha ana se press ya wonu abetimi aboa mobilize ne ma bank na yeye bank ye sese ko onya bi die no ni a transfer no ni adena ko baabi ya de ko baabi so amfa ne ko baabi e ho agina wo baabi e ho atete apansa wo na ya de kro wotu kwa abroche abrofo man discuss on farm finance bank e wo asante achema gogo wo ba ya wo si dan wie ye wo ye so wo be ye ya na eyi no afei ka kro otim bia na fo beje wonu a bank manager onya se bia papa hwe akwa wonya crack wo manager enkofo beje ka ne firi nsem ada se ka no a wotimu no dia bank dia ma na entwefam chese wapa a whole lot wo ye very learned ana me ka chese opani eja be fam so bo so gidi a no so wapa me ha oni me hwe boafo ama na boa me tie ni o na ebro ka sa no na me say agro ne fam opani eja se memu akwanche bi for 9 days sa 9 days no wonko oba wonu oba nada enti so obeti ase ye de a o so wapa de obechem bia meye ena skedwa ma akwanche de ma wapai na after 9 days no ena skedwa twa na bra bo nyina ne picture nyina na ode kire wapa no wade kire ne wie no papa ne so na ofrem na obo mama ne na se agro ne fam afa na bra na wie duro na wonim wo daye na wakwa kopie efie bi eda bi na asesi wuram na ewura tete agu o ma obi ampra ho enipa bi ante ho na okọ dan ne mo na prosifo nko na age dan na fa etu ose ho na ote se wo hu se megina ho na me ka che se pama prosifo no nyina efri dan no na si o mu so mu mprapra ho o mu mprafi on mu nyina ewura ne nyina o mu mpra no mu yi fie ne nyina mfri ho etu o share won enti me man instructor no no so ye after then any a friend na se bank na agudadada bank ne watonsu me mo bank ne di bank na agudadada na bank ne ni ti ewo obo ase ti bank na gu any a friend apa ne se so obetimi aboa aye mobilization ama bank na asa pagade a ene oso okay now papa ko bank ne mo no in fact na nkoyie papa ne titrotrom enti na sembia oba no de abeto skadwa nim every day be oba skadwa nim na skadwa afam so ama na kwanche ni aka bibi a kire no afai ode beto agya nim se woni ka enti agya mo no na agya ka kire so obema na ka atrem ampani ampa se enna me no kasai no enne papa ni gira ne naso kuma se atonso ya papa ni gira ne naso de agya ka fa no nyina abam enne papa no watekam ne ka ya to ama na nya ka ketwa wodi ni pay every month bi ya na exclusive for mu ne se papa no otro ne bank workers ni nyina din no de o mu nyina beto agya nim na agya hwehwem agya timi ka chan se wei obahaw wei say we be say agya yi badness ni nyina afrim ama ne papa no wanya asomdwie ya wo ya na adwuma abusua bibi ni wiase anka da ntuprom enti nana me pato bre ni nti me kasa me to aso a asam ne wa enti de skadwa timi ye de sikadwa na bakọ samu ntimi nka won hunu baabi a diskadwa ne story be hyase e na won baabi a de be kwa kofiti sikadwa oye bibi ya bi ne nyina na oni pa bi a wo tie me ne nyina na ogidie se bibi ha de atutumrika ne bra kuma se sokoba petoda me dia na odi fo sikadwa meja di na odi to me so me number ni 0553 011 926 me ya so kuma se sokoba petoda atutumrika ne bra na ja be fam so aboawo
Odi from Pacho Maminchipi way inside. Okay. Sister Biba Everlasting Power Palace, I will be a dance here. Na sa dance here na extreme margin so kakra. Obaye o Nana ma ne so akra. Obaye o say okoko d'Ivoire. Na ne japade bi ko car baby. E na eja nam so age ama no. Eno no ehun nsem ne te sei. Yo, nana me Pacho me dase. Abusuafo mebo sa dance here kakra na dance na wa. E wo YouTube so. Enti se obi pese o tie sa dance ne nyina details ne nyina. Me Pacho be ko sikadwa nyamekase TV. E wo YouTube so. Sikadwa nyamekase TV. Me Pacho sikadwa nyamekase sikadwa no ebom. Aya SIKADWA. Sikadwa nyamekase. Enti nyame na de kase asoso. Ni nyina ebom. Na de TV na ba. Me Pacho so bo wura ho a. Sa dance ya me beboyi e wo ho. Enti bomodie na kokotie food details ne nyina. E wo pa. Emsa I think 21 minutes as e bi sa. Enti mintimi nka ne nyina. Enti mepese ya bebo sa dance ne kakra bi. Adanse anda meska kan. Ya bebo no kakra bi. Na afem akamu asem. Na minikai famous. Sa dance na ready a. Ubetimi de atoso kakra bi ama me. Na ubisa ya. Abusuafo. Me de da bia mekase metumira na ma che osie. Nyama ska dwa mekase timi ye no anu odin. Very powerful. Just say woka enka. Mekase me ma ne mienu. Eye menka ne say me ma omo ye ma sore ma. Afei omo say me ma ankasa. Na omo bai. Ede beto manim say. Memfa ntu ska dwa mekase anim. So omo papa kodo kokofuo ewo Cote d'Ivoire. Enya Ghana nko na agya ye adwumo. Nti na da bia mekase distance is not a barrier. Oso ni asase nyina ye mi wurade a. Enti asase bia mi wura yeso adwuma. Na wana gas imienu omo ye mienu. On papa bu omo se o ma ba miensa, omo nua pani wo esrem. Enti omo de beto agya nim se. Omo japade aka asu agya. Na omo pese nkomo kọ. Na de omo ye ne se afuo no, esanse omo nti wonti. Omo de ma hai, ebi a 5 years and 7 years. No omo agya omo sika. Na omo papa no a okoye afuo na so owo omo papa na wu. Ama de odi papa na chi ebeje sa koko no. No anadwe say onfa koko ne ma enkwada nso te Ghana sese yi. Na mekasa na once upon a time ya akwanche bi wa so dem. Na omo papa kuma na ya nadwe say omo nsa nkafo ne ne enkafo ne kina. Enti papa ne koje aduro ene osi nkwara ne kwan. Ne ya akwanche bi wa so dem. Eja me efa abo ene ye to ye David bo. Tie ni yo David bo. Na ya wa akwanche bi a sa akwanche enta anye. Adanse na da so yi. Sa akwanche enta anye. Enti mepese ya babo adanse ne kakra bi ne makasa fa ho. Na sa opa na obomode ya no ayedai. Wako YouTube no so. Eye skadwa nyamekase TV. No wako akobo. No wachi adanse ne yi. No wo de skadwa nyamekase timi ye. Enti famous fa adanse ne to so mame. Ne ani ka mo ne kakra bi be first 2-3 minutes bi. Na nipa ntie de ekoso ansa. Famous fa to so mame. Na osum skadwa nyame asumuye. Amen. Amen. Nse ekoto mi papa enim ma o ma ye ho akwankyerem ye ansa na yetumi afiri ha. Na ke besisi kwan mu de na nka bi a me nkwa nsa ma se de mu se bigina ha yi. Enso na skadwa nyame kasinti o de mapa. Ye ko bi woni de ensam no kwa na ebiri ye ni so. Ye yesusu ye nya sa kwa le ko si ho. Mami started saying you could do it, they don't make a chain, what she misses account. Amen. Amen. And the old one dance. I have found Mokoya. Pacho Miko Cote d'Ivoire. Mokoya day. If a paja padian or and I, yet the man will be not having us. I was your poor, na your koji, na my boy. And Timoba Conadia 7 and a woman. Mokoya free. Pacho Levy. Nti dia na moye mo de beda o ma na se mo na mo hye mo se mo ko ya de beda no to dia no ma ka kire mo o ka kire se ye kwa e ma nyina be kama be na de e wo kwan mu no o boa e ma etumi ko abra na kwa mo nye so ka kire mo se mo ko ye betumi akwa ko du asundue ana mo ko dure ye no
Ejapade na emo dia na ye obi dia. Ibacho na ye dia. Enkrata e wo mo na mo kura mo nkrata. Ibacho nkrata ne de. Me de kwa de ya na me nim baby e wo. Mi sister nso de o se nsuo yiri ba mo dem. O hwe pipa ni se o hu hwe o so. Aha. Ana wo bra so. Me bra no bra de nkrata ni nyina ni fie ni nkrata nyina wo no de o so kwa hwe wo mu ba kokra. Na samo ko na Ejapade na emo dia so mo nkrata. Enya ye dia mpo no. Sa no me kan sa na enya ye dia. Because ye ni hwe o mu. Enti ye ko dunu ho no. Eho ohene no and I say me boy, me fan some papa of us. On the day some no call. Said the American, Adia na ewa. Video ne wa. Me bra no so aso awie. Enti bia ope full video no, any full details me pa cho ko schedule nya me ka TV no so. Ewo YouTube so. Abusia ukwa bomode na tie ne ye. Ensam ne wa na anu odene. A very powerful testimony anu oden. Abusia me kai say, gas e be kono. Eja ka cho mo say ekwa munye. Omo nkoye mu omo nkonsa ama because omo siwa bi wo ho ene nkrofo bi wo ho ayo ma dwe se efo no mafa enti omo si omo chi kwai menka na se etwe omo su eja ka bibia de kire wo ene eja ka che omo se efo na mo kwa akwaje no efo ni nyamo dia tie ne yo omo samo wapa de jamo ba nkrata da so ewai gari ya wu ne wo se papa me krata ayira ne sister panin so de o se nsuo yiri fo mu dam enti o ya paper no so a wo hunu hwe o mu bra panin anka details ni nyina ho so a ono so o hunu ne nkrata enti abusia o kwa akotwe manso wo so nkuta evidence bi abadan na ska dwa se mo nko ekwa na munya no me ko prapra kwa mama me ne mo na ekro accident bi ene obetime asie me ne mo kwa akodu kromo ho na mo kodu ho so a mo japade meje ajapade de amamo abusia mu nsam ne ye bebre me pato me dia no odi fo ska dwa my number is 0453 011 926. Bomadia phone number yi. Ebi announce ajapade akoka so oja. Obi aju ajapade ate so. Me se fabra benda to me kase no. Skadwa nya me kase de. Won passisie. Asamra wo de ba no sanya no kura de a menua me pa cho mfa ma. So ojiri se no kura wo mu di a. Na se sisi wo to me kan fabra. Wasam wo ahimfie ye ni. Wasam wo court ye ni. Eya sisi ni sisi wo. Me pato entrance tumrika na bra nya cho se bibi wo baabi skadwa nya me kase won fa boga nya soan enti oni number ni ne me se so offer se e befa 0553 011 926 bomode frɛ nya no ni nkomo me pato me mpa flashing wo fra phone kuta me yere enti so ofa emu na nimti ankasa me pɛ so for me na me tie yi wo fra me ntime no ankasa me wie so a me drive enti wo kwa so ba for me yere na no be kasa wo ntime nko asɛm wa jana for problem tena fie pato me da se abusue sister asem a wokai me se asem ne wa obi omu ko mu nkuta nkrata abusue na wo ho no omu ya na nkura nim ne santai on beduro no mu kodu ahimfie a wo here ne se mo nkrata wai omu nkuta nkrata anu ohe ne ka che omu se so obedi asem ne de ama omu a afuo no jesu omu achemu mienu ama ono ohe na afafa na efa na aka no afa no obedi asem no ana omu fra me bo mama ne anam se ka jante ase e hona wo he ne ba e be ka chom se munya abotere ti asem yo ahimfie ne fo ne se efo ne nya nkora ne dia nipa na omudi efo ne ma na hai no se nipa so dia efo na akwa mu obi hai agiska dia gunu botom na omu nkrata na omude ba me ba ya na ogira TV so yi wono ne krata omude ba no krata ne ba yirai e wo abija ho a e mo obi tam krata no nto ohu nipa no a wo haifo no ne din e wo so e no sare koma sa nipa no enti nipa no so fra me make chom say mo krata na ba bedim ho ba esense nipa no person of afo no enti no enkura ne koyo se krata wo hunu krata bi ya o mu dia sam ko hye so ahimfie me memfa krata mra o mu ni bi enti obi na ti o mu na say o mu nkofa man bi ya friend chef e wo ho na san chef no de opeska je so mu nya ska ma no enkura ko di 3 months e wo abijai ade o mu kwa ba esi o omu kodi 3 months manso nko anya asam ketwa na ade na no den nipa na ese opeska no nipa ne behu me mani mu a wose medi asam na mamo ba bi fi asam ne be ko bia me medi akire abusia who say power no day to me wo ho me nua to me wo ho emfa to me ni agro me so so ati wiase no ni bambofo a sabe o te se buro nya akokɔ wodi agro bi be to atwa amere enti bo ho bai na obi anyo nko afiri nsam message ne wa
ɛna me no kasa yi afa wi akire no na stakeholders ni nyina beta me machi ɛna me no kasa yi kokofuo kase ni nyina ababa me media ebro mu nkuta nkrata wo ma ni bo mo so no na chef no obae no wa bon nkrata wo fro sa de ma me mai wo mu ko so no nkuta nkrata wo ya bon nkrata de ato efuo no so ya say efuo na ba bedi me mai nsam eyo mu dia forever who say power no dey abusua fa ha bra na jamfa me so muawo schedule ya me kase me say oye unlimited god tieni yo oye unpoanable god wo nyame onpoa na enye yie di ope wonu ode no ho wanye oye chese me hu say me nsinka schedule ya me kase ode no ho enti abusua wo ha obi atumrika na fa bra ebi ane ya mo ha so fa gidie na tu anamo na bra frɛ na bisa me ha onie wo na me de ba so for me pa cho de ne meye obeti onwo akwai me aso na benyame a bisa se opa me pesa me ba ehu akwai te sei di fo ba no so bisa obi obefa phone bi ya bisa di obeye ye beti okwai abusu number ni 0453 011 926 me pa cho me de program na si ha me chia me ba pani na je agya nshiraw onye okese na me chia me ameyire lady best o che obetra fidie so wodi wani be hu ne bi obetra so bi lady best agya nshiraw agya nye okese me chia me manyina me chia mu nyina me ba Randy agya nshiraw na me chia me ba na na akueska me ka chire no agya nshiraw na agya nto nkwanem na ma chia me ba Abigail agya nshiraw bibia me chia me sofo ketwa osofo free David free agya nshiraw no onye okese on chia me chia wo yire nso ka ho agya ya adomo a o kire be sa ba bedi ahyemu na yire bi ene ba for mare ehene asafo ayemfie me chia mu nyina agya nshiraw mo bye bye. Akasa ohini say mfe pipa se mra. Ade ko ho sesen. Odi ko se ko ohini mu pipa from ano. Ana ma ohini mu se pipa ni. Ohini mu pipa mano ejapade no. Na me di ono ne din mu. If so mu re petetakra mu se mu ni. Yentimi kra ma kro mu bi. Ya so mu si mo chiri kwan. Etwa mo so se mo ma ho bi.